Yo anuanom amamre kwanche so ne yeguso esua de ye hwe ene kasedi ne nemafo eka ne se ayampia ekwan ofa so eka no ne se de wosidi kasa ne dwuma no eka me se wachia no kakra na ye kase ayampia eyensimfo amienu ne nanan kabom edi ayampia ayan ene mo apia fa na se pia o ayan ayetwene a yebo edi sa ohni bi mrane di obotwene ne ye fra no okyerema enti bra ohni bi wodwo no pese osan mran wode twene no eso hene mrane ana pia onso yedi kinsua sen eye bra obia bibi na pese obo na baso enti bra okyerema bi ade twene esa ohni bi mrane ese ototo ayampia na mu ene na mafo sabi so bi kan sem bi obi ye bibi ni susu se ade na we ne nam ne kwan so anampo odwe nanum a yeso ototo ayampia da bi enye sa di ototo ayampia e okyerema obotwene no gye sa twene no ebo ohni bi abaso ebo obi aso wabro ni akro ne adepa ene ne ese ototo ayampia na mu nye bro bi dwe nanum enti obi dwe nanum a obedi meka se ni pakro ndina ho ototo nanum tuo so sa dia na se dia obi esa ono ane ho mrane a ana se ono a ototo ne ho ayampia na mama bra obi dwe nanum obi ye bi ensen fata dia wuntimi nka se ni pakro ndina ba bi toto ayampia ayampia na ye ayan enye piao ane aka bom ye de so ohne mrane ni pa ototo ayampia aye okyerema obi obotwene ni obi atoto ayampia keke tienhye ne nso se yen sa ebeboa amamra kwankyeresi ni nana kokoto bisi ha edamu nyina ase.